akwaba eba Kodie TV o se okroye mu se Kodie ene ne ma eye me na Kwame Gentle anantenante emu na fe mako pie opening kesi bi so na opening ne wonsem de edos wankasa ne ho wankasa na ohu sa opening ameka ne ho asem wankasa be hu se yes nsem ewo ho enti opening so ne ho asem kakra mpesem de tudwa ne se opening ye obi a car ewo wiasem ha opening on tena car mu da na se on foro car da da ne ma me na se ne na ede ne basasi so nti ya nya ne se da obeto asasi so na ne na yes nka me kwa abonten na face makoba amane se mawo anase mawo afame ho afame ba na maami se ontwa ne ho na omra na ne bayi eni ho na ne bayi bisa se ofa hefa abusia na emu nsem kura etesen die enti ene ma no oyera ediko pi baabi na opani ya meka ne ho asemi so no osan ko ya oba na chi no kasa hodo pi ena oka kasa ne de edos wankasa enti ne me nsem be ne opani kese yi ebedi nkomo na opani edin a ye fe no ni Alhaji Bature enti ma me ko ne nche na fe yemfa nkomo hwehwe no enhyehyɛ so opani ma akwaba eja sa chomjiri se mpomboko bibia e boko na namudaro manti bibia e hoye okay da obali ase yo na aha ye Kodie TV nti ya hwefo nyina aye krado ebeti se na mdi kankan no obia nsema mote ye no opeso ohu opani yankasa se Alhaji Bature hwan ni Alhaji Bature yo minua wa bisa me asam kase pa a manfo na omutwen se omuntie sa asam no efremia manu asam nti asam a wo bisa mi de esu asam no su okay because me Alhaji Bature amete aye Aljani Maimuna ena atetemi Aljani Maimuna yes Aljini Maimuna okay Aljini Maimuna ena atetemi okay number cho bibi kwa se Aljini Maimuna di ade Aljini ade aye sumsum aye sumsum ade nti enam framam mini wuti hasisi no ebia omu 73 omu wa hasisi a mini wu kasai omu 73 na omu wa hasisi no omu nyina omu tie asama mi beba abeka nti aha no nti so oma amma mi kwan a nipa bebre aba mi so nipa bebre TV station bebre oma aba mi so saa omu yeden a se mini omu betimi ayeden atwetwe hu nkomo na ma kyerɛkyerɛ omu sɛde ade ni kosiye no na oma amma mi kwan a mintimi yeden mintimi nka bi Aljini no mama Aljani no oma amma mi kwan a mintimi nka bi nti because aha no ye ndi nto nti enam omunufo na minum fit min collaborate up to now no ama nti ye ntimi yi ntro every year nu eyeda okay na se bibia wo ye bia ne kore because aye share ewo aye agreement a minu ba ye ansana minu matimi ayeden abafie okay because me maami a woman according to stories na aya nwonwade because ye ka se meti ye se o ma me wo da wo kan na owo ye yes afei owo wie mikobo amane se bia timo ama mo me nchen kura hu se bia o ma wafa me ba no osen ba ya ise na woni ho yes na me bisa se na woni won pacho ehe na wo ko ye ye ko nsuasi underground pa deep ba bia omu no omu susu omu ti hoti se wiase ayeti no nti akwese wiase foforo ye ti se wiase foforo omu ti ho nti oho na wo behu se ye wo sumsum different maami watani aljanini motiani bibia wo ho wo behu se de ye wiase hayeti ha no se de ebia o meka se we na ye asantini we fantini we bununi nti omu wo ho different nti se wan komu a wuntimi hu se aljani we ayese aljani we ayese nti oho no omu pie ba wiase a ebia obi mu wo ho a omu pie na adwo okay nti omu pie na adwo a na omu besia wa enam kwan a ebia wodi nam no kwan a wodi nanti ena omu pie abesia wo no obi mu wo ho ebia bufo ena omu di pie nti omu di bufo no bi pie eba beto pe oho na obebodam
Asa mu de fufu free babia babia ye wo no eba asase we so basase we so asase we e totisi e nti omu de bufo piepe obi a omu sia no bia no nipa no be boda wo ye den a enye yi se bi mpa cho nipa no nya na hwe kura na wo ye no hwe kura mpo wo nya pie no so pe eno ano no nti wo be boda no nti manfo bebre omu wo ho a omu boda but obi wo mbetimi afa na 1990 saa omu ntimi hu se aye si ntina wa boda ombe ya bre na chese du kura boda ma se bi omehwemu akonso mu hu ya de ne fare ba omu enye malam enye hwe wo ntimi hu da yes because malam for ni ayi busum for ni sofo for obia wo no aljania wo so nti ohono wo be hu nipa a omuti wiase ha omu ba ho egi sumsum yes nti obi mu ho so a oma kampo omu ato ho bia o kan se ba bia ye wo no what you say oma cheni omu e na omu to omu nko ba bia wuye den a wo ntimi nya kwan ko nti asama wo bisa me ne de wo msa okay na mpacho wo ka se bi mu ho ma kampo omu ho no na ba bia wo ko ye na ho no ye kampo omu ho but ye no enam se omu na oma be pick me up no nti dana oma be pick me up no enam me start e kasa dana abra o ma me wo na me fa enna omu be fa me no that very day na enam me start e kasa nti ohono ya 90 nti ama sisi amini ukasa no me ka language baako 37 different languages 37 languages because omu ba wi ase ha bia no omu pick omu ediba okay omu pick omu ba nti obi wo ho a ebia oma ware no e wo sumsum nti obi wo ho obi bisa se adentina sumsum no atimi aware obi wu kotua ayi omu kan sen etrinsa na e wo hefa so mo nipa ya ware sumsum no okotua etrinsa wan e wo he yes obi wo ho so a ebia no sika sam no eye basa wo ye den a won se sika no e ware nipa sika e ware nipa ba cho yo kwan be so e wo sumsum nti se obi nim na se ebia wo ye den na se ebia enko yie ma no na wo de ablemi no fifo say ebia obe blame no tamfo ana say bibisa what you say nti say ware no gu a wo ye den a wo yi yes say ware obi sunsumu sa na say ware no gu a aware no gu a entimi ye yi wo ye den wo mu de wo se bank wo na wo ye leader wo ye bibia kurampo en ye da yes omu de gold kurampo tare wo sa na iwa yes obi wo ha wo betimi ahu say no brabo no asase no obehu se ekoi nipa ekoduru ba bia na yeden ni nyina adwuru akọ abi okọ se okoye anwade pi anwade na mu te se ne ehibi ni ti se a brabo ayeka what you say nti aljani betimi api nti opi a ebia omu a omu dware na adwuru muchly etafa wo aljani a wo kan na o che se sunsum okay nti much of point nyina omu da na adwo niket obi mu wo ha omu da na adwo na omu da niket aljani be duru so pe na wafa na che se wo da na adwo niket da enye kura ana se wo dware late hour se be ma na oba obia nipa dansa ni bia te ni kwan se nipa de wo ha wo dware late hour ana se ebia wo da na adwo na se ebia wo da niket nti much of the point no so sa sumsum ware no ko so emama no omu a na ejina so because omu na omu ta pese bia na adwo na omu da anyhow obi so be ka se e bia na adwo no
obi a meka sɛ ne fie ɛyɛ compound house adware no hyɛ ne dan mu nti ɛno no sɛ nka ɛni ɛnyɛ sumsum adeɛ deɛ ɛmfa ho saa because baabi a mi ma hyɛ paa ɛna ɔmo abɛfa me mi ba ɛnam saa kora mpo ɛna mi papa ne mi maame ɔmo anya ayi issues bi na ware na yɛ den abu ba sisi a mi ba no nyame adom ya timi asiesie bibia nti mi na mi te asiesie no nti car si ana moto mi mfuru da na mi bisa kora sɛ obi a wo ba we asim asase we so na onfuru car da onfuru moto da mi mfuru bi nti sisi a mpacho wo pese tu kwan ko baabi a mpacho nti ebi asɛ mi tu kwan ekɔ baabi a kurom na mi bɛkɔ no nti sɛ mi bɔ kurom no di pɛ na ma pie hɔ te sɛ yɛ tia na wo kurom no di na wɔkɔ na makɔ it is seconds mi bɔ kurom no di pɛ ebi akuma ase mi bɔ kuma ase di a na makɔ pie baabi a mi pɛ na wo bɔ di na wo bibia wo yansa e de wakɔ na sɛ wo bɔ di na ɛno no de ɛwɔ hɔ but ntimi fantu dwa sa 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 na etie nti metimi abɔ nipa bɛ 130 din kurampo a ɔmo de ɔmo hu akɔkɔ bɔ ɔmo firi ha ɔmo firi ha akɔbɔ bia wo kɔ baabi a yɛkɔ no a wahu sɛ ɔbɔ no obia wɔ no symbol ahyɛnsodeɛ yes de betimi akyerɛ sɛ ayɛ so masini nti afi bia no na waba abɛyɛ den aba abɛ ma ɔmo ahyehyɛ a ɔma ahyɛ yes nti afi bia ɔmo ba nti yɛ na yɛnim ehu okay yes nti yɛntimi nkasa bia o yɛbɛtimi abɔ din saa okay so nti fa mu din to jasa na mpacho nti ba na oba no wo bɛsan akɔ ana sɛ ade nko ɛwɔ hɔ na yɛwɔ meeting yɛbɛtimi akɔ meeting ɛwɔ hɔ no ma yɛbɛtimi akɔ nti meeting na yɛbɛkɔ no so ebia busum bia no first day no ɛna yɛbɛtimi akɔ hɔ no ekosi a bɛ 1 hour na 2 hours bi na yɛawie bibi ansa na yɛpie nti sɛ bibi bɛsi kura mpo a yɛ no yɛbɛtimi ahu ansa na ade no bɛsi yes me kai last week so for biba me na wo ka sɛ ono no wo pɛ ani so onya honhom wo na wo ye ayi bia professor bia na na abaso obi mu wo hɔ so a wo de tumi ni ma wo mu a na wo de kokodi wo de yɛ bɔne tumi ni so mpesa nti no de kan tumi na mpefi no pɛ no kure nko a yes nti obi wo hɔ a sɛ wanya saa tumi no pɛ enu ano no nti na wa start ye nema basa ɛno so obi wo hɔ a sɛ wohunu wuo kura mpo a emfata sɛ wo no wa bie wa no aka nti sɛ bibi besi kura mpo a ye din sɛ wo tumi bi a wo betimi a aposto anase ebia wetimi aboa no a na wa boa no ɛwɔ sumsum na abre a ono no wa hu sɛ ebia bibi si ɛna nka besi mi nti mpacho sɛ wo sɛ bia hu obi na bebre ya tumi bi bia wo bi ba no so na bebre obi wo hɔ a by for betimi achi no na aka be 2 days na o ma finish no krampo na magina afri by for no abra nipa no ono kra onim hu hwi ne na kyɛ sɛ sɛ na wo ka sɛ open na tumi no yɛ honhom pa no ɛyɛ honhom pa na mpacho me bisa sɛ kafre o na wo ba ye no wa wo kula bruma honhom fa wo kɔ ɔsen ba yi na wo maame no ne wawofo no wo anya omnwa mi ba na sɛ ɔmo ngin di sɛ ɛyɛ mia nti deɛ pa na wo ka kyerɛ ɔmo a mutumi nya mu gidie sɛ ɛwɔ na wasan wo hu sɛ yɛ wɔ ade bi a yɛ de bɛsi wo so a ɛyɛ den a yɛ wɔ kwan bi yɛ betimi afa na watimi ahu sɛ ampa wei de ɛyɛ mi ba okay ahyɛnso deɛ bi kura hɔ bi hu sɛ wei yes ɛyɛ mi ba because ɔno no sɛ yɛ kana sɛ wudi nkyinji a yɛ betimi afa wo in the spiritually na mo de maame no so akɔ na wakohu sɛ na ya ye no review na wa hu nema akɔ so bia sɛ be bibia kyɛn sɛ sini no ti sɛ the TV no ebia obi wo hɔ na o ka sɛ ebia ɔno no na brabo no afono no wiase kurampo afono wo yɛ den a ɛnkɔ so wo yɛ den a ɛnyɛ yie nti ye betimi achi wa tenase na ya ye bibia play na wa hu ye wo ade bi a ye friend kaji they am this to man yes ye hu amamre na ye de amawa wo betina ase ahwe efiti nkola bresa epim tama woto de dru sisi ameti yi yes make na ko hwe me nkola mistake a wa ye bia no na bone a wa di nyina na
bibia wobetimi ahu no life what I say and na yema wo say be 5 years coming and 10 years coming they betimi asi e wo brabo mu. Okay, nti metumi ahu nipa no ne previous life. Yes, now for the future. Yes, for the future. Nti se ho no wobetimi atena ase ahu se nka me ko ha ma yem mi se me ko ha ana se betu kwan akọ ha nti me ko ho no emboa me ko ha emboa me nti wobehu no nyina nti kontuma wobetu na bre a wobekokọ bre ana se ebia wobekokọ sia obuafo bia no wobehu no fiscal. Okay. Yes. Yele wo sa to mi na no so enye ade a o ma break se ma ye mfa ma obi. Nti o ma ho kwan se ye betimi aboa nipa e wo sa kwan mu. Na chese se obi kura ye sofo na opetumi bi kura de aboa ma na yes, o ya koso na malamfo but ye ansa na ye de be ma wo no ye no ye betimi read e wo suban mu. Chese obo nipa ne shebre mu ana ansa na ye de be ma wo because obi wo ha onu de wo be ba be ye no hu mobo nyame nipa wo be ye al wo bo mpai se no san be ka ade ne ki na open no eno ano no don't know he said wo suban bia e wo nu which is bad but onu won fa sa appearance no e ba wo so but before unu wo be pie so no na ya hu bibia yes wo be duru krampa enhia se wo be ka wa haw a kire me se medicine ena nti se obi kura ba wonchen a nipa no afa na ho adwen se me ko alhaji baturi okura no before so be duru abobo ana na ya hu ba bia ana se bia wo abrochire ena ahonkyere bi ana se wo Ghana ha ana ba bia wo bia no nti wonam ahonkyere mu ana se bia wo nema bi wo da wo ntimi nda wo bet enduru se bia wo ba me hokrampo wo de frame okay wo frame a na wa ma me wuti nti na ma kyerɛw de tu ena de betu ena de ntina ebasa na wa hu difference nti aha so enye se bia me ye agiska mediska no be kwan nti se won giska dabi na alaji nti se obi a hwe ye na how ben na be de obi so a ontum na momra wonchen ana how bia e da nipa so bia babia ya kokoduru mu nti wo how pa how wo wiase ayetim ana wudi no sa sum de breme na se mantimi a mi manhu babia wo betimi akobiom na wo benya ahoto chese obi ba wonchen se bia na se mantimi mboa no a obi antumi mboa no ebe edi mintimi nkase bia wiase tumi nyina kitam ba me nua de kita me susu eso sa nya utumi na obi a utumi de kita me no eso na wasan ba de nti mi nkasa nkwa kire mi kasa with a boldness okay yes nti mi ma tina ho akọ school ma asua de wo ho no ma sanipa yare be 22 years and sana o ma hu se ampa mi ntusu metimi apie aba betina wiase ha na ma bua mi nuamu a omo wo haw ewo Ghana ha nti laji wo de ne se wo se wi ba wonchen won gisika me charge nipa dabi okay wo kasa won charge nipa yi so no kasa funa kuma se me mo sika so eno de free no ho okay last week me kai say dia ayi ohini bi mintimi mbo no di nti wa ware no yere omutina se be 42 wu amma okay wanya wu ena wo ba minchen nti ho na ajobi na wo ba minchen do no se won so wo be so me ahwe ena wo se wono no yere si me so and then enya hwi ena me wura dan ena me so okay wo de ko ma wi ena me bisa ne se wo pe ba ko ana wo pe ntafo ena wo se nti wonya bisa na asem mi na me bisa no se wo pe ba ko ana wo pe ntafo oba ya na okache wo se bia wo pe ba wo se wo pe ba okay eno nti na wo na wasi wa 90 ba bia wa ko hospital ko America ba bi nsi o wa hawo nti se wa ntira nsu fi a wonya nsu ti se ade wa hu se woni abre na wa ba nti sisi e no mi ma wo ntafo nti wonya hu se no yire no enyimpe na no ni age
After 3 months no husa ne na fa yafuro Yes. na nyaji. Na nyaji. Wacha meten ekes. Wow. Amini wo kasa sisi. Okay. Nti atiefo a omu hwe na omu tie ni nyina nse. Obi haw nye obi haw. De ha kwa menye na haw kosi. What you say? Nti de ebe ni say yada omu asi. Nti de haw bia no ye number no na wo. Okay. Nti alaje me phone number ntu dwana na sorry so na. 020 642 8033. Nti na WhatsApp number so 020 642 8033. Na WhatsApp number so. Donc on peut vous dire aussi bonsoir par rapport à notre causerie. Il y a les gens qui ne comprennent pas, il y a les gens aussi qui comprennent, mais tout le monde là où vous êtes dans tous les pays ou soit là où tu es, tu peux nous regarder et puis bon, s'il y a quelque chose que tu ne comprends pas, tu peux nous appeler aussi pour qu'on va avoir temps pour t'expliquer. Et puis le numéro qu'on vous a donné là aussi, c'est même chose, c'est le numéro de WhatsApp. Tu peux nous parler aussi sur vocal, tu peux nous écrire tout ce que tu as besoin. Ou soit si tu as des problèmes que tu ne peux pas sauver, ou bien si tu as promené avec ça, tu n'as pas eu ton médicament, ou soit il y a quelque chose qui te gêne dans ta vie, tu peux nous contacter, on va t'expliquer bien. Et puis on va avoir temps aussi pour s'asseoir, pour sauver tes problèmes, tout ce que tu as besoin dans ta vie. Merci beaucoup. Okay, Alaji Bature, ebe da wase se onya abre ne etwetwe nkomo. Enti Kwadie TV ahwefo nyina na face Ghana man anasa wi ase fana nyina no. Obi bia so da ase se onya abre de ma enti abusua se obi bi enam haw bi mu amane bi a wonam mu bia no. Se ye honhom anasa nsumu nse bia no. Alhaji Bature na betumi abo na wo haw no nyina watumi ako de ama wo. Enti ne number na wo de tu dwa no. Bia ni a ofre na ono betwetwe enkombo. Papa item dika ka obi a onfro kada na fa nsukra no oyira be mfi bebre no osan baaye enti wo haw bia wo de ofre na ono betwetwe enkombo. Emeda mu nyina masese mo gibre na fa mo hwe ye medi a meje so ene nana kwa me gentle ofre me the fashionista meje bo so na me bua foforo be san so ahia.